Will your anchor hold in the storms of life? When the clouds unfold their wings of strife, when the strong tides lift in the cable strain, will your anchor gentle firm remain? We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll. Fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. When our eyes behold in the dawning light, shining gates of pearl, our heart will bright, we shall anchor fast to the heavenly shore, with the storms of past forevermore. We have an anchor that keeps the soul steadfast and sure while the billows roll. Fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. Amen. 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 Omienda Yehoase, isani so yena do hoda. Amen. Amen. Many aje pa se ne yeshia wo fidie so. No kwase muni na meni apia kubi na ye ka se bibia seye no na yesua biribi nso afirim. Enye saa mfidie we a nkaji se ye boka na ye fro sofo Ansah-Adu menya kwan ni ade enne via se babia pese obi kasa eno an se woni na arrangement na wote wodam na wo hu no wo hu momi enda Yehoase o na do hoda. Amen. Abre yesua de afri ni ekoso mu na menemo beche bibi kakra awianso yebesua yebeye abusua Kristoni abusua meye na abusua ware bebem but beye abusua fa kwan ya yebefa so awofo ne obi so awonware yem so obenya wode wom aninti me ton safre ye nyina minim se yufofo no so benya aduane bi nso adi ewo wo ma kyerɛkyerɛ fo no ho na enne etifi asem no se ne amonim dada no matudi fear not, I am with you. Nti wa wo pese wo bie wo mfoni na wo hwe wo ye bia wotumi bie because me use PowerPoint emfa to so screen so and nti pese wo bia wo ho kwan se wo bie se ne wo ya kyerɛ mo bia ye. So fear not, I am with you. Na eno na ye be ka ho asem ensuro na menno na ewo ho. Enuanom sa asem we nyeme na meka enye me Kwasi na me no bewo ho na mom twedi ampo Nyankopon a ono no bo yen no bo soro ne asase enum asem na mekotui o se ensuro na me no na wo ho na ma obuntu na me no Nyankopon o se mehye odin ani meboa wo na me de mensa nifa beso mu mensa trene nifa no me de beso mu enuanom we are rechichi Samuel wo Isaiah tia duana baako nchichemudu enuanom wotie Nyankopon asem a anhwe ye adu ba bia na wadwunum ba ya okresene kakra na Nyankopon se nsuro me ne na wo ho wahye yebo yagye adi yabesom no nanso ye honam na niema bi wo ho no kwasem esia na ehu ina edi akire abasem tuo na ye wa brochire de kasa ya bete baako ni depression
akwada ketewa kura sorry I say I'm depressed. Kachira ne mami I'm depressed. I'm say akwada kura dear how na da also are depressed. Kurom ha aduane wa ha empa abu obia kura tminya ne dan. Nso behwe na akwada ketewa say me depressed. Wamra onya aduane die. Na Ghana mpo a okom ne sebe ebinom ahia won mpo din sa obeti depression din e wo Ghana. Enti ehu ni suro ni abasamtuo ene de ne aba no de ene nhyehyeye aban ye de ebi sida wo asasi so na ama nipa bebre abohu na meka sei medical aka say mesre nyame adom ama busuafo a wo mahwere wo madofo nyina e wo yade mu no kwase man nwanwa na ye krom ha me say US so the same thing ye ha yanya kura no dakro ye 800 kosi 900 wo mo a yade ne chewo enra nko 900 and something na enko form kura kwa ne koso na United States there munnim dada New York asam ne there wote kura na areho we are seeing nyina yade na aba no US wuchemu miensa US nko akita baako One way wound so which naya US. And now here in Kura a one holding I from G7 in Kura one was capano. Modia mon check it internet so a hop na a shaky kese. Na me de can 70 muntin here. And you know we are se for the omo too. Yes, Christos say when chan nasunity and here you on your crabby because Esan is a near my beba, ebi ya woodie, ebi ya niamanti, bebrenoa bubetu, and into Jesus will be channing by in a mine or center. Because in whom bet me at chitre and yanum near see nay nature say, Biara bet me as I see so. Nanami bepeja when near cochre or would a beer or Jim Kwan, or would a beer or Masumje. Owro bia se wo hu no pa suro pa e fa ni suro e be firi so e wo mse e honam de obi e mo mpa ye se obewu me pastor me yare a me ko hospital me yire yare a me rush no owo obi empe ni enti ayempe wuo ni se nyame ammo wuo amasasi nyame boye sa nka yenya da nkwa na esa ni se boni be ti da nkwa nso nti nipa wo that propensity no ye wo that enigisem se anka ewrade mayentra da na we na ye nyame anda woroma we biem kwaje kwan so aka se me wo owuo aduro me wo yare dom ni nsam akokoso nyina aduro se bribi beba wo me betie me nene de ne efe no owuo yade any pandemic any coronavirus any nyema no ensi na me betwe adwene sisa anteme so ansa na mekoso no asem biasi na asem asiwi ase no yenim na bibi kakra na observe ni ebe ye biribi atwam ayade no maaye no obia frefri Ghana na medwene se bi obepe biribi ana obebi same kwashimi ana fia semi ho ayedene na wansam ni se fibra ayade baaye kola minye free Ghana nyina no enye sikasam ana womo bo mama ne bi so bi hu akire no na ne andi omo frame ni se pastor bra ye fro ne ya hwe se wo hote sen na ye Ghana de wo mu se ohia wa ha wo enso ne ye tin wo news so for America ne Canada ho no wonkwa ne ehia yen enti for the first time no Ghana form free sika ba wo mu no ya de ye omo mobbo se wo fi abrochire ha na wo kosi airport wa wo ehu chese enye se nipa mpe wasem but wo yare ni bi wo msuro na no na metie no bi de yasresem enye asem pa but om de yasresem na om srese mami bi a ne ba ewo Italy ya yasresem enye asem no kware ne ba wo Italy ewo asresem no ana wa friend wa onfa ana wa ma ye ni se wa ba Ghana ana otu kiteska
okopene mami na all this kanamano efe dia okoduru a mbo pono ose hwan ose oba no owo Italy ose eh mempe usika no mpacho transfer de wo de kwansa na yade ebra me frewa minya wi se dia se wu aba ho wo bei mi be ye watu a me ho be kire me no mo de sere aye asem sere na so mi sua bibi firi mu se bibi na obedu US na obedu Canada wako Germany wako Europe ye nyina nye se ha sei de yade de betwam na so yade bai hello premfia brochire kolande Ghana jise yade mo kote baabi se ne obi so ba haide ne kote baabi ufi abrochire na wo hwa yehu enuanom hefa na wogidie wo na ameka se ye na hefa na wiase koyi yade bebrebe ene wuri kasema ekosui owemfo se wada nyane nti ene yebesua biribi fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. And they what to any so security ni be biara. Aje say Jesus Christo oye nkwamafo no na nipa bibiri nyinni se Yesu beba bio SDF bibiri nyinni se Yesu beba bio asema mi kebe mo wanwa ye din kire se akwanhwefo but Yesu ban to me yinni a kire se wo mo a wasafo no mu agidi se Yesu beba no wo mo no so bibiri because we are saying ya tenemu ama na kokwayen eninti ehu a achi we are saying echi yen pepepe ye honam metiase ye se hu ba nanso mepese me ka kirem se ye san tim eti ye gidie nti a ye frɛ ya kwanhwefo a anka ye ne a ye hu Kristo ne de ye nsuro bebre ewo mu se ye betete de nanso se mo ma mo bontom yem na me Jesus me na medi wi asesum kunim eninti ye to aso obi question obisa titru philosophers ene say on him pompen no wa hinie na hinie na sumdwe wom na ontumi nkasa na nka pandemic ya be na nka okasa yedin na yedin na nka yade yetuko adenti na Yesu Kristo chichi ya wire se yensuro one ye na wo ho enso yade no ba eken Kristofo eken wiasefo ewo ye ebe sabia biasa enye amamemufo nkwa na ewo masafo yimu ye won safo ahoro French ne brofo ne sisi musa ebi wo US bebre president ba ko chro letter bre nyina oka wo mo edi kan nya no ho ebi no pa na chro bre ye se ye mo mpa no na wanya bi o ma na another president nso atchro ba enti se yeso wo wura bi a owo tumi na ono no bo asase a ne a philosophers ne anyansafo bi sa ne se munya nkopon no we tumi ben no wo na adenti no ntumi nkasa na po asrochi nyedi ni enti omisa sa asem ne se wo munya nte osura hinie ase na mama minka Isaiah ukita pen atwere Isaiah 24:20 Isaiah 24:20 or say the earth reels like a drunkard, it sways like a heart in the wind. So heavy upon it is the guilt of its rebellion that it falls, never to rise again. Or say, asasi tontin time to so be a warinsa. Na ehihim sa asisuebi. Na osi boni aye sudu. Eniti asasi ekodich ekohiasia ensoribio. Now, adinti na meka se ensuro na me no newo. Asase kohwiase, it is never going to rise again. Se hwiase na nya hwiase. Se de atifiri ehihim. Every titi nyina, every World War I, World War II. Na virus se nkuwa aba asase so me be ka kakra bi me Google. Na me kohwe yade a ese coronavirus ya abaten.
na awrahosam Niedi kaya a virus a by 100 years before 100 years in the Abakubi Sia Nipe wu ye into minkan. Omu good street so. Na yadi a flu it is a coronavirus. Research kakram ye 1918 kosi 1919 First World War. Tunidin Spanish flu. Spanish flu no. Nipe wuye ewo wiase eye 50 million. 50 million died. Spanish flu. 1957 to 1958, another flu bi by Asian flu. Nipe wuye 1.1 million. 1968, ekosi 1969. Flu eba and Hong Kong flu. Ninyina se coronavirus nipa 1 million anyway. 2009 year kwesi 2010. And flu for froba swine flu. And also nipa ewu ye 575,000. And yadi se flu for aba any coronavirus here. Esani tete samne ni omo hunti. Womo hu sani ya yentutu apunu no bi anhihye dan mu kakra. Na sani yade ntumi sign nipa because omo experience wo ho. And nti we de ye mma nipa bebenwu. Na no kra no aye ka no entwae. Sisi ye nya be 300 ko 400,000 na che se ye boboko 500,000 no. Na enye ntwae mikrom ha bibia nkyere se aba ebrase na mpaye na yebose nyankopon no a obepagya ne nsa yade e ba ya doctor fo enyina esuro so meko hospital nurses esuro because protection is sure na fe woman ye confused abai panyin owo me ha be last week osi o ye bebie nkwada siku because nkwada de omo ho odene o na nkofo eye dede ye debut ye kokun ye manu if waba watwe akwanim every day womo sesa date no nipa nyina confused adwuma say ankurankure business is agu ye conference idie ni nim da kura asori kura ye bekwa bom na monso mo hosa agidifo bia na de womo tight efa online na bi nso frefra sofo na sabe asafo no kura mpo ye ka bomu a yesumpo etesen na nne asemu esi nti ese o ye president ya na empire keke na urade no hye ye dene se mi transi anopa anajo meeting upon meeting ye be dan ni ebetua ya sofo ika na eyasem kese na ye yenko yesuma safoma yesuma wo mu ahwere ade yesuma obi a enye obi amfom so ya kura na nke ewo bi yesi yede kobua ebinum kura nso wo fie na yenso ye ni bi enti no na ayasem sebe ehu esro depression ani niama na esisi asase su na nuanom ehefa na yemfa mehwe Pennsylvania mo wo ho Pennsylvania as at yesterday no na 52,195 3,416 ewo mikrom ha ye noso esemo Quebec ha yasase ye kakra so ye 8.5 million pe and so 8.5 million no ye nya 28,000 nti me check ye na about 250 people bia no ba ko anya bi United States 1.2 almost 1.3 million 76 film enti woma anya bi no say what they check here na kire say what the population US check here na kire say 250 and 240 bia no obi anya bi na ego so eko ye bom paye because meaning say ye nyankopon tiase na eniji samba ko ampese wi suro firi mu ne say we are sinko na wie yi nyankopon hwema ni manyina nwu abonten sanda amen oyo nyame na ono ankasa beso na sase mu se o maya senhye da
eno ne abrishim ba ko amede mamo nanso eno nkyerɛ sɛ yɛ ho nhyehye yɛn eno nkyerɛ sɛ o Kristo ni de ɔnhwere na adwuma eno nkyerɛ sɛ yebusua ni bi nwu na mmom ne ɔka ne sɛ ensuro mene wo na wɔ hɔ ema obuntu na mene Onyankopɔn na yɛkɔso no na yɛtie wei na ma abenfo eka sɛ nyamesom yɛ myth bi ɛyɛ agoro bi na mudie Onyankopɔn no oni tumi so wotumi a anka ɔkasa na mo Yesu kura no amoka no eniguase na obegye sɛ na Yesu wa hoɔden a anka adɛn na wanye asase sabre no na wɔn wira fi sɛ ahinie no a Yesu ka ho asɛm no ɛnya asase so ahinie na mom ɛyɛ ahinie a ɛtra asase mema mo second point sɛ wopɛ sɛ onya wirishyem sɛ kwanhwɛni sɛ onyame ba ne ɛma gyidie kɛseɛ na me nso ɛhyɛ me nkurane ɛna mbɛkyerɛ yi sɛ menya nwui ba sɛ me wuo mete ase o sɛ me woda nkwa mete ase daada ɛnti light eternal no yenyane ha salvation ye tro din won kwa nwanu mu a Yesu sɛ ensuro sɛ owu mpoto ye ne a ye din woda nkwa no na yewu ye nso ne Yesu frɛ no nso a obetie yen na gidi a me wa etra asase nti na me wani da so because after all sama je nkwa no pene so ma yebo na senuam na wanye ne ho emfiri asenua no so dia ene me ka kire mo asemi Yesu say wamfa heaven na mesi asase we America any Europe any Canada heaven ya asase foforo a owuo dadwene ohia adwuma kora ye business bank ni ho credit card ni ho na ɛhɔ de ɛyɛ dankwa na ansa na wobenya anigye na waklem Isaiah prophecy we je wo klem Yesu Kristo nkwagye nhyehyɛ ne yiye na wohu sɛ wo baabi ɛtra asasi enti ne wohu yi temporary enkosi biara ebe history ochina nkwa yade ebetwam ebe history na mom se twam wie a ne ese wo kan se ebo nkaye se everyday sie ho na bibia betumi esi enne meka se no bi yare odakete so onwi odaho doctor panyin ono ahwe no no ngomawu obi wo ho a ne ho odene coronavirus yakunu enso na obi anya cancer obi anya typhoid obi anya biribia wada so tias eninti ewie mu nye sachira na anuanom o ye hope any enigye any enidaso ye baako pese dan kwa yade coronavirus intumi nko heaven nko say eno say Yesu tiumu na wutie na sem na wunim babia ye krodia ene owuo we de nyina bewu na ne hyemedin wasofo dwuma mu nyina besi nnene se me wo baabi kɔ baabi owuo nie baabi a sabi ateti ene ndema te sa nie saade we hyeme nkuna ne papa number 1 me kan say nipa nyina nwu enhwira asase so da obɛbɔ yemu bebre mu ban na wabɔ dada enti ensuro na Awurade no wɔ hɔ efi a wɔ mu sisi number 2 dwenetra asase we so na tra say yesave dada enuanom eninti se wo woda nkwa de a ene wo woti ase o wo nkwa Yesu kan ye na suafo na nte ase ekosi so wunya ne ye na se Yesu ansore de a anka Christopher de na woka nanso se Yesu awu na wanya ne de a ene o promise me da nkwa ene wu sore ya mijini di we entiminstro because midima fotiase na ji a oje me no nya asase so nko na mom no oje me de me akọ baabi a etra owoyi na wugididi a
Any near me in Abaco. No Kwasi me walk Ghana, na ewu asem kura me boss wa na me din say obefra wo ma adi owu nkomo enne me timi fra me ma ka say me wu dada wunya nwi na me say me sie me papa sie me mame na me nso me ne papa amaka mekọ ene nti me nsuro say me ne me ma betena se aka say me ni ho a munye say because we are see betwem upew na inshira no se wani da so ni baby aye kwa owu ni yade dom ni coronavirus inu na no na urade kas eka wona se me no wo ho won kwage nhihye mu ma be ye way of escape baby obetumi adwane afiri car no a eko accident ni mu na wo bi obepagya wani ahwe me no kwarimu na wanya me mu gidie no car no behwe ase no na wapie ko and intimi wada nkwa me wo way of escape mo baby a wudi dwane na no ne enkwagye nhihye a akwanhwefo ye busu bode wuro se Yesu babio nti mo matrobent no na mo nhyen akwanhweni wudin akwanhweni ne kire se wo hwe akwan ana wudin akwanhweni kire se ye gidi se nsankyereni bi ehu bedi kan ansa na Yesu aba nsankyereni bi ni o enti ewo mu se honam ye tete de ba huhu mu no de wodwini komu a unsuro because ekire se Yesu ba ne ba no ban na esese me siesie me hu ena mu siesie nso ya niska uhia credit card na wo de siesie hu ene ese me hu se nia Yesu kan ye no kore na ne ma ye ban insam esisi na ehu na yehu bi dade ya ene di sama hye nkom no na chese bi wo hu bi hu abe achense ene na mani da so mom ni se me de me hu wura Yesu no wura mi mu na honkonko fama dwene na oyi mi fi hunam mu na me dwene osoro adwene na me hu se ewo we ntumi nkokumi wosoro ho na heide me ye den ya mewu na se tumi a Awurade mesro me kra hye wonsa se wo wo sa adwene we a ensro because Jesus no wo ho ko si wiase awieye ene se obeba enuanom montie o say na wo hwe 1 Corinthians 1:18-20 or say, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us that are saved it is power of God. It is written, I will destroy the wisdom of the wise and bring to nothing the understanding of the prudent. Where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of the world? Have not God made foolish the wisdom of this world? I didn't say, Osura hini en kwasi asem ema ebinom. Israel for no who say, on him pombe no beba na yebo na senuem no aka se mejewo. Yen kwasi asem. I didn't na Jew for no susu sa. Deuteronomy 21:22-23. Muntie ni atro ho. If a man have committed a sin worthy of death, and he be put to death, and thou hang him on a tree, his body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. Ninti e see Yesu edanu anu no. Yesu body na send bia no so no, according to Jew formula so what Deuteronomy 21:22-23 no. Yesu body no egu asase no hu fi boye busuni a ni wuo no egu asase hu fi. Enti efiada na esi eyi ni sie no according to the law. Na no na omo ye no. Esane say ya tro say Bible na eka for he that is hanged is accursed of God, and thy land not be defiled, which the Lord thy God giveth thee. Enti Yesu Christo beye musuo bodua so woni hunam na ni jesam ne se ne man tampemu ene yenya yaresa. Hallelujah. Yesu Christo man tampeno na mame anigye se me woda nkwa bi na se me gifo awu asore no si me ukito wuo ni asamanso nsafo ade a ene ekwasi minim se mewu na mama da mewu no me ka kire me ma se momo enne nyame ase se mewi madwuma na afi de ode me ko ba bia ensada wani da so ne sen onua se wani da so ne United States ene Canada de a ene won na wade e mobo
Mensusuda sa sembi baba ma shake the whole world. Mikrom ha sika ban yi pa ne America wo mu yi so mbabo ho ban nanso nipa wu na ewu no. Eno na ama mehu say world powers you. World and you. So one fan one batan yankopon. Aban na nkasa kura sheki na wo a wotin chen. Ehu hakan obi a nanso nyame made munsuro. Jesus ne ye wo ho ye bompa ye obeti ye ne. Amen. Say waji ye dada efiri asasi so. Wabe echre ye kwan ye de be dwane wa ma ye parachute a eloplane na ekohwe ase no. Ye de ye betumi etu afiri mu. Enhyira na kwanhwefo a ye gidie no moda so kitamu. Because asoro ne ye kese no nipa bibiri ya to ye gidie gu. Mitie radio so Ghana me wura obi si me yesdie ni na me kwaduro so me yesdie ni na me kobo bia just ebi a waba asore mpan onko bio but asore no dose no na ewura afrem ye gidie no sei na wanhwe ye ebewia wo nti ni America ni so nia ye waje nkwa number 1 onhwe ma ye nyina ntitingu United States ni America muta obeje yen number 2 ye wadan kwanti asasi eye temporary fashe wutrim saa na se wonim say temporary ni ebe wudi a ade ni esuro wuo bebre ewuo nya de pa yes ese hunam won hyeda nkohie wuo but bampo say ye kwa ye ma me no mo ekọ ye o ma home o me ma me ehu we me papa ehu we me yiri se o ma home na ebre beto yen Mommy and sro near better ye was asasi so. Na mom ni here ne say ye Jesus better yimu soti yimu dia ye wadankwa. Na dankwa no etra aborosana ya behu ha ne ye wa hei. Na metwa so. Ni entia wi asefo nyinyame nie ne bi nie. Wi asefo susu se o metimi ahyemre bia boa ma wo mo de asundwe aba ya te United Nations bebre. One year declaration of human rights. I tell us, International Peace and Security, Security Council, and now make us a United Nations Security Council. No, our power Iran so and our power say African country be any abris will be to the man penia. Over then yako akasemento no. Akuru kasema because Trump can say we are United Nations of an home. Intitemu kwa Britain na omompa mpanyin sore a okane ope obia ewurade say ahini entumi nka mmom emfa sumdwe mada na ohene a oba abedi asase so na esoroso nkunim ye frɛ no Jesus Christ of Nazareth wo de ho bono a isuru ehu owuo mpo unsuru wo baba ho ban de hohoro nsa se wo ho dimraso fine. Na mi wo menwo mi wadankwa eno enhye wunkunane na enhye wode ebi no mo say scientists guso hwehwe asase foforo ye de ye ka heaven no scientists for so manhu asase bi ensuo wo so nti wo mo gidi say daachi ebi a wo mo hwehwe mu a ebi e ho be good for asetranti ebi adwene ne say ebi kura yire so wo metu akotena ba bi enianom ansa na ebetu akoro mframa ebefa mu nukura wosoa ehefa na sam fidie no befa eniano meka kire mo ne se wiase atisu yi echim te se ball na etitare ho na co speed pa se asase wosoa 10.0 cia dai ba kokure ntumi nka wo United States America yadani nyina begugu na ewurade adonti the highest earthquake no nam 8 point something. Na se ewurade ka se oja asasim na asasim wo so 10 to 12 point something scale no building will stay. Enianom he fa na wo security wo he fa na wa wuri shemu wo say we are say there and you will be slow because we are shaky asase tontin tan so sabuni ne hihim sa asesuwa bi amframa bono na se asase hwiase a edisem se ensori bio na ansa na ebe hwiase no Yesu abeje ne madada ode na sema maye dada ode hon kronkron ache ye dada
in Shirano Sobema Hong Kong Kwan where we don't win to slow nearly kind. Now so Yabeko Hospital, Yababom Paye, or Bejian. Now woman Yaman who say I say me by saying. Na entwa mudia o nipa twimen nyamepa enye twa mu ne akoye dadam because yade ababa HIV AIDS ekum nipa 32 million eziko o ma na we aba ISIS for ba ye nipa omkum wo mo enti awurikasam no ba etwa mpani awirafi ene anu akwanhwefo ye de ese ehwe kwan de a ye wo gidie bi ye wo nyame bi oje nkwa na saa Kristo no mumie nso no muye na wopese ehun firi uso a ma hon konkron emehye wo ma kyerosam se na awurade amaye ehun honhom a ye di suro na mom omaye abaye honhom a emaye tiem ka se aba se dada me nyankopon nti awurade se ye nya ne hon konkron no a ye wo power se ye frɛ no se dada senia akwada frɛ no papa dada ne ye de ani to no so because ye wadang kwabi Yesu anka se obeye asasi heaven ni Yesu kan ene se wo kyerwa so frɛ me na meboa wo eno ho asɛm na me kan Yesu Kristo sum te se maami esuama ne ba oya kwada bɔne na wakasa kyerɛ na wonti agyanom so esum ba maami fo no de wo mate nkanti wo musum o monti esum ye Yesu sum ye wo Matthew 23:37 to 38 oh Jerusalem mo amukumadifo na enefe mo sisi wo mo amasoma mo na munti wo masam mo sisi wo abo enkosi da ben na me Yesu menye me hoti sa akukọ bata ya me pese me boa mo behye mase se be ya akoroma me de me de kan akoroma nchemo na nso mo mpe me ka kira mo che Jerusalem ami hu ne nei ebe bubu o na bo ba ko na bo so nti mo nsacha madwene ani amoma me mfa mra kase mo Yesu ti so obatan ene Mother's Day na me mama de sinyina trinkwa na me di Yesu ye obatan nti ni su a wosuni oh America Canada UK enkosi dabe na mbo mo kokose asasi isi tumi beba na wieye enkosi dabe na bo mo kokose mo bank ne musike nyina dakoro betimi ahwere mo yenso ayetukwan abe mu nyina enkosi dabe yin ne ebehu se yesro se ahoto ni Ghana but ahondo ni da bi anso na saa brosa isisi ni niama yehu ni ada ya isisi ni Ghana yenya nkoda mu ebedu baby abo ba ko nsibo so na nhira ne nia obedwane aba me nchen na mama ne da nkwa saa nipa no wo na wo nsuro hwe wo ne hu edwane aninti anuanom mede kwa wie because ya wo break sabri adia Yesu hia ne akokodrufo a womo beba ne nchen abeje ne honhom kronkron na nije samne se yen ne saafo no hallelujah yen a yetie sese no akokodrufo a Yesu Kristo hia no na se wo ye soja panyini na wo kokko na wo sura ene wo medi wachi no beden se bi asore ne afre yen se yen kan sempanyi wiase na se ye boto na enhu chichire yen na yenya nkopon a oje nkwa no yenklemu no na yentumi anhye anipa nkuna ne a hwan biom na Yesu wo a opese ono ne yewan ekoje ne manfo call to serve in and out of season inti adwuma no nye ebra ahotowo honko ojam nso yesi yani akra monka Yesu yefo no bresu no yebetwa Paul no muti ni wenum ti na odifo bi hia Paul na o ka kire ne se Paul Jerusalem awuko ye be chew na wanhwe ye bekum o se ye be manije se ye bekumi ahye maje nkwani onyam meko enuanom sa ahohom kronkron je yi a enuanom bompa ye na hye omumu no etu suro efiri omu ho owura bi ye fe no Polycarp olman wadi 80 years ya che no ya soja ye ne nkohyem ne ya chichire no se monsane me na me a me nante ne mo akọ meduru ho na mo apia me atum gidie because Holy Spirit no epamusuro
Ye janum jidie tim ho ensoja efiase ne afoma. Ene se Holy Spirit no wura mu a ema wa hoden foforo. Enuanom enye mini Holy Spirit no. Na enyo sofo bia. Eye Jesus Christ ankasa intem ginafo bia we be si nanan. Na se wo sofre no no hye mu a obecheche owre. He will be our comforter. Obey ojidani, obetu suro afie mu. Enti wo nkotoje na obo mpaya stress awurade misraw sachra bibio. Fa ho nkonkon awura me because matese wasem ye nokore. Menhu se wasem ye nokore. Mensusu da sa America apun nyina mbeto na ha Canada apun nyina se say wonam kwanchan ye exercise na me ntem ha na wo hie obi a omane kofachire ana se wo mane fachire na we na me hie akwakora bi me exercise na exercise what me ye father hunda me exercise na me hie no okita kraman ti me so me suro kraman ti me hu na me mane ye o say oh owura se de wi ase hu na nka me nua wo hie me a be bia wo komane afa. There's no need se wo kwachire sa na fe ye nyina ya sere se nye na asem ya ene wo hie nipa face to face na wo sure se ba ko dodge na wo ko market wa ye ha e bia mo ho sa mbo ya market 6 feet baby ese wo gina wo be wura mu a ya hohoro nsa wo pia ya hohoro nsa we se wo hyebe anuanom ye wo baby ko wo fi asasi di ehu bebo se wani da so nyina ni America dia ne emsrew ehu no bekum se wani da so ne Canada ana Europe dia na se wani da so ne osoro ahini dia nhyirankan ehu edwane because minyankopon edi asase sunkunim wa conquer this world now so wonam ahu chiremu ene di nkunim nti o se nsuro se wonam gemu ameka ho me no na wo ho na me de me nsanifa mema ogidie na masama onkwa aye ne awiye enuanom se modi motie ma asem a the Yesu Christ can say me brain yinti me call fast. Then Jesus said to the Jews, then Jesus said to the Jews who believed in him, if you abide in my word, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. And yan opas mjea jino kwari ewo nyamin kwa jinu dina nye ufi asem fasha ukumemu sre honkuku ja me wura omu na enuanom se woje sansem india obey free ene america awie me woni ma be nan bia me pese me disi mani ni edikan ye kan bible no ba ye mu bebre nyanti ase na awia meka nyamsom wo fie o Kristo ni fie ho asem na me de kakra be chirechire mu sa abre no nti na me nka no be sa abre me nka no bebre Yesu say enye se wakọ asọrọ nko a o enye se wakọ dem ho nko a o se se wotie masem na wotena masem mu a na asem no nya wo so sunsanso che se fa wadwene no mumu a eno de ono na wo ye meba usumisuyen na ehọ na meka se wanya nokore no na nokore no ama wa ye odihye ama wa ye free etu suro etu hu etu bibia furu mu enti asore de ye nyina yako ba sa wokọ asore na wo na oyire se na amusi ye wo fie no enkwada no hu na enko correct ya awie ye besua kwan ya befa so a ya di Yesu honhom no abewura ye mu eno no the only power ye betim dia kan yamsam Yesu ka se monsa beka hon kronkron no na enya ba mo so a mo be ma dansefo ewo Jerusalem Judea ene Samaria na so brana hon kronkron ma asuafo no so no kese pa Pentecost no more prepare position no more dia post enne asafuimu asofuum aprapiriwum eldesimu aprapiriwum efie ensembebre enuanom hon kronkron ba we shall be free. Indeed. Nia ediho enuanom yatie wie no hwehwemu enen sama ekoso ikire se bibi kase bi ba asase be kodish na mom enye nne ana ochena me nhyenkom se date no ebe coronavirus betwem na mom yenim ne ebeba 5 years to come 10 years to come but say Yesu traum dia watra
ewu watra suro watra asasi so amani hunu yebetete wo honam de nanso moma yembo ntoyeyem na yenyankopon tete Yesu tete ba se wawu na wasore de a ene obi na kan se kwatre kwa sore se obema ntoma tie ni din na se nia wawu anyane so kase mema dan kwa de a gidi obi na to ni nwom sa eno na me si wani so enuano moma yenka hom na yenfa kwan bi ebetumi ebra ha ya bei komo bi awrechichire klemu awrechichire anyame di ama oneno na fa koche obi na ka kire ni se onfa ne ntu awurade nyame so number 1 obesa ne yade wo honam number 2 obema ne dankwa na sa dankwa no tra asasi se wani da so ni sika ni adan eni mfu a ebra me ni aba ko frem wa Kwasi na me se abusia na mo hot sen ekura no te sen na mo so matete mo ntem o se o bra ekura ya se die esa amra no nya dwuma o fufuo bi aya wo a yetwa ho ahyi a yedie ni opeso ni amesua wo mo ni se bedu baabi na America for crazy ebe Kwasi ebedu baabi na London ehu hia baabi a emfro yeda ye from heaven ho de wugidi a esuro ehun edwane ewurade besa oyade na ewurade bebo ye ho ban ye nyina ye mu ngu America bontini this G7 for bontin ebi beko back to Ghana ebi nso betena ha na woma misuma on kese ene woma any paper e wo United States huyi because sika ye bukan kura no woni paper hwan chen na wo koje saiska obi from it Germany or say pastor yempa ye wo paper there aban ma ya bibi kakro na minua ye nua no any paper no ye na ye gigi ntoboa ne akota duane akoma won because aye dine ama won enuanom minim sa aye dine ama ye mu bebre ntiye ebi tiye kakra ebi ntiye nanso bi nyankopon hyem nkuna ne se senia wasetene bia o ye nyankopon fa wani to no so physically obejewu spiritually nso honhom kronkron wo ho invite no na owura mu a obenya hoɔden te sɛ Petro ene Paul ne Yohana wɔn nsuro ja afoa ene yade eni timuntie ne awurade kan or say praise to be to God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and God of all comfort, who comforts us in all our troubles, so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves receive from God. 2 Corinthians 1:3-4. Depa or say in Shranka Nyankopon a ochichi yewere wo ya hohiem e wo coronavirus brem. Na wadi kan ni odade kan no say who claim sa comfort ni we are fa comfort wo mo a eni da so say duane na betumi dia komo bi coronavirus brem sa safo no betumi organize drop nuane bi a ye ha me was small group bi a me hwe so ha ya ye adwene say ye de ba kwaje pan no nti ye ho hyehyɛ na ye de akoma wo mo a eni bi no ya identify wo na de akɔ ni obetumi aye bi aye na wo kwa sere kyerɛ wo na ka kyerɛ wo say Ewurade adawromenti ebeye na mawo mu nsuro Ewurade si nsuro ai na okaye ho enti ye na ye be hyem profoding na nyanam ne nyina akire rest assured my last text in John 14:1-3. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Now where I am, there ye may be also. And we are no more mamo comment to why. Mun shrubbery. Munye mini, munye yesu ni, na munye me papa nyankopon ni. Na makosisi adan papa emu buda esisro ama mumu bia ya tro mudin no na ose ebre no so a meba befa mu se coronavirus na ekum obi o se nsuo na yirifa obi o se loprin sabe ena tehwiye na owuyi o so ye gidi ni a me save ni din wo mi computer so na me click no open na open
We need down consumption of good news. Eya sempa say metiase semi wumpa metiase. Eya mystery, good news. Eya foolishness for those who are lost. But to us as Seventh-day Adventists, it is the power of God. Radin share dene. Inti ye Ghana fo ye di hu na tete yen. Enkobo bayi o bayifo bi sumbo embo bia sumbo na bayifo no kura omu tuba ha kanea no kura omu ntumi enyinem. Ni ame ka kire on say bompa ye sufre Awurade mane metena okomam na jini di say ni o share bo no ye nokwafo. Obebo ye hu ban enne. Ama ye titim asase so da. Ye dwuma ye benya bio. Na mbom say yade ekowie a mome yenkai ntoaso nkai Awurade say oye nkwamafo. Yesu adi wiase sunkunim. Ono nkuto ne dankwa. Fa ho hye ne nsawae. Na tenase na hwehwe okomam. Na baby auto sini no ya amendment woni wabusua awie ye be hia ahwe abusua sam. Ene senia nsohwe bremu ye benya nigye. Awurade nhyira mo. On hyira ye nyina. Na kakra yati nei into suro enihu ema yen na nea okasa no wadi nkunim ewo wuo yade ene atete mu enti sa promise claim fanene enne wo bompa ye obetio o se meman amabo ndin wo so on se wo mu jai wo mu bone ye no mu sufre me bro mo ho ase a meti wo na mesa wo mu ya wo mu man no mesa ne yade ite Christopher ye nyampa ebo no da kosi se Awurade be sa omen yade no de ye bone a cheyen even though majority enyinindi and so or the be cheyen because oyo batampa ba ye aye Christopher de moma ye hu enkoye se wiasefo de no a wo mu ne ani da so ye de ye wo Jesus wadi owu ne asaman sunkunim no kita safoa ye frɛ no ode madankwa ohini a obi ntumi ntum otum obi ntumi mbe saa nipa no na frɛ no na o metena mu na wo so tena ne mu na sɛ wo tena ne mu de a wo bɛso aba bebre na wo nsuro hwe da Awurade yi ye firi hu na o ma ye asomdwe a efiri Yesu Kristo mu enye wiase fam na mo Awurade fam on shira kusa ona domonte amen. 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 Yajumwa ediwi osun no. Kuno wo de kwan fo nyom ne toso ahasa ene enan. Yene janom jidi timbo estrofiasi jane afwa o seyeti asempana jen kumedi del boroso Yene janum jidi kron yebedi no kwakodru Yene janum jidi yebedo dafunitan foye kunum Dido akawo ase ayem yene asitrape yene janu jidi kron yebedi uno kwako druwu. Amen. Amen. Yehu Nyankopon yesrew yedifo yehu ofi na me ameka se ya adomara kwa na wa freyen minu apia kubi adomara kwa any eldersi adomara kwa na wa sra yengo yensem fata nti dikan fa yemfom so ne yen mero ye fa che
Awurade mesra ma asafo yi sɛ fa yɛbɔ ne kyɛ yɛn ifi general conference besi asafo bucket waso mu yɛmɔbɔ na yɛhu ofin yɛdi fɔ ba nyame agwama a woni dɛm wodi umoja bɛpata ma yɛnti hallelujah nhyira nka wo din toa so na tene wo nsa na fa ka yɛ mede ɔkra biara na wofo afiri mu ne mbusuani afiri mu hyɛ wo nsa bio wɔn a wɔn adwuma sɛ wɔ US wɔn ani da so titiri ne yɛn nuanom a abɛhintahinta na wɔn ni krata na wɔn ni right po sɛ wɔn bɛgye benefit bia Awurade mesrɛw agya wɔn nsa wɔn so yɛhu firi wɔn mu na so wɔn nsa den ma yɛn so yɛn yɔdɔ na ne ɔbɛn yɛ bi ohia aduane asafo yɛn ka mom ne mmoa sɛnea bebree ahyɛ ase mem sɛ Philadelphia fo nso Awurade wodi mu nti wɔn ahyɛ ase wɔn mɔbɔ Yewa yɛde yɛ man ketewa hyɛ wo nsa yɛde yɛ maame nom hyɛ wo nsa yɛde papa nom hyɛ wo nsa yɛde ɔkra bia ne nsase ahoro atwa ɛho ahyia hyɛ wo nsa yɛde yɛ man Ghana hyɛ wo nsa Awurade sɛnea yɛatoto yɛ punu yɛtoa so Ghana ɔkra bia aduane koro mu nyi bi ni Awurade bɔ ahiafoɔ ho ban ma yɛ yɛde asase fa ne nyina hyɛ wo nsa na Awurade wodi yɛ bɔne akyidi a yɛbɛsan nanso wasɛm yɛ no korɛ sɛ Umaye nebe endi asasi na yadie ntumi mekum ye nyina da wodin mu nti ma yenya gidie wo musa yehoa yesra ho nkruja because eno gura ye mu a yebesesa na yenya suro because ye wukura ye nsuro ena yete ase nso ye nsuro sa gidie na asuafo no nya ye gyanum gidifo nya ye no fe bi chasafo na yenyiwni na yentra mu na tra ye mu na yeni nkonim Yehowa nyame nhyira wa ontu suro mfiri wo so onka woni kunu ne wabusua ho ensa ba nhia na yemfa yɛni ntu Awurade a wahyɛ yɛbɔ sɛ ɔyɛ no kwafo Awurade nhyira wo kusa ya bompai wɔ nyame agya ɔba ɛne ho nkonkodie mu amen Amen. Yo, nyame ba, meji sɛ wani agye amen so for nyame nhyira papa nti wo be ye pese ka kyerɛ pese o sɛ nya nyina sɛ ye bie microphone ne ya ka amen e de a share me enu nyam nti wo pese obi bia bie ne ka amen Awurade nhyira yɛ Amen. Nkran ke toni nyina sɛ amen je sɛ o ma me amen de da ma si todo for ye de bi si awie nyame ya dum a besa ne so for hyiam no mensa the strobo no mi na fa oba ne braso na children's time omo ankasa menyo time a kyerɛ bi ka until say be hia no mensa no nyame ba let's power yedi Timo Yehowa ahwɛ me no. amen Awurade nhyira mo nyinaa Amen. Amen.